Se oti region na ya de ka Asantema bebre nim se Asantema no ye Ashanti region ye nuanom rawrafo ye nananom rawrafo enso aba de odo bodom meeting no omoso bebehwe ehihye e wo ha na pacho nana ene ye be hya se afiro so odaroma oti se ɔhemmaa atoyi ofa ne sen na maka nsɛm bebree efisɛ be mfie nwɔtwe ni na abrewatia na afia kobia mpem eja ehokɔye ani nna ne de ne bai ebedi ade nti ye ne noa na ehwebom afe ne nansa yenkote ase abrewa nso ato a ɔmaame ɛwɔ nananom ensama ado nti na ye ho adwiriye afuyemu ye nsusu saa animu ya pacha ye nana hema ai ne de ne nyese ne susu no a watoyi de na wo kafa no ho na wo de kai no obetimi ama ahwefo kama ahwefo wo kai ne sabri bia na nani age na okasa na osre